asantemanya bi before dia asantemanya and this for so dia ye nyina baako ne wo man nim ba niema ekoso temdidie sebi wo timi wa kamin sema etwagu ekoso wo man nim no ye de ho a beboa yen ye betima siesie asanteman e no pani ne ka pani bona kan no so wote ye emre otumfo so wo diska ya konfono chehwa de mo ensem nya sefe so mo ka kire no asefem nsem mo ka kire no ne nya binie mo di asanteman atem de otumfo to no so wo sika wote sika dwa so ana wontimi nyese ye pe ye ne ye ho nana krobe asante kotoko ye pe autonomy for asanteman wadawroma ni die mu ara ye serew pa yanti ye ho mfuro mu nchen na asanteman ne ho na asanteman ya krabehwe na asanteman enbedimu ewo Ghana krodio ye se nim se asanteman so ye nim wase da sikadwa tiase ye nim wase da autonomy for Asante region and autonomy for Asante region autonomy for Asante region from this time ko ye behia na no afri krobe asante kotoko na Yankrofo ni bi obi kɔ nanim ana ye omo ya no omo twene sensan saa na omo ye yi omo hunu se na Samgbagyafilla ye nam amamre ne amanye kwan so ne ye di na si akonwa so ewie no sesei na binomo eye omo hu nneoma bi a omo twene di na ba Dormaahene ne Dormaahene ba ne nyina no enkosi aga wei ebi asida enche pi ebi asida emra na ye nana otumfo opoku ware a wote akonwa sikadwa so atumi ye ne dia asampa ye ne ye dia onam ne tumi so a opagya asampa akonwa saa nipa ya mebubu mu din nwunu me doma omu sori ye na ne nyina mu no da krampa ye ko ya ye Gazetted ya ye ba no saa da no nwunu mefo yi sori se enko mu nya ye krampa nko mbeku ye na sampa fo de obi a ye be kyekire ye kuru ansa na momo ba kotifo ma amasasi muni ye betimi ayeden bado hwe enuoma mia madamfo a sese minim ne ha no a nuoma wo ye saa na ne trimu ponyina ne se oye emma sampa ba behye sumasi because last wo ye video say sampa ehye nyunome omudin no enye sumo eye nyunome anyuno besu emra omuba ye ho no na akon ye na eya akon wo enti kotifo ma wo masase a omukotena ensuo na no ukọ sampa some sort asase kitwe bi ena omudi ma wo mo enti obi ba na obisa ena munkrofo no wo so anyuno besu ema omu wo saa area no mu ena ye fro mu anyuno besu ena up to now na momo tenase na no ya na wo aba besisa wodin se ye fra osoma na mo be ka say sampa mo dia na there is something wrong that we need to look at enti madam ase enye hokra na meko na bebi a me pese me di wadwen esiso opanyina Adama Watara de bia me meka Adama Watara wo ye moja onu ankasa wonim wo hwe emra omudi omu petition ne call asanteman a na no me bo video na ma wutie no wo hwe se okasa na obi a Abraham ene kansem ansana waka wo de akopa video na hwe wo be hunu se Abraham ne wo ho na Abraham aka ansana waka because in more or less no na or try say obeboa won na watwe omo aba adehibusua no mo enti he didn't know their story because he is not part of them and therefore wo hwe video na be hunu se siemo eka na waka oka na waka that is how it is enti mesremo Adama Watara oye ebusua oye moja adenti na make asa emra na kofi so no ne maami efri mu Adama maami na mamo enedi na de aden because omu ye ni wama enedi ye ho ade sampa ye practice ye di enna ade enti nana kofi so no maami free mu no Adama maami enedi na de Adama maami aye mamo ni maami aye Adama nana aye freno akosia mantoaja ofri mu no eye nana tofo hini ni maami enedi na de adentia omu ye eni wama Adama ofa nimpon aye freno oba ofri mu no eye nana yebu asuama aye nana tofo hini ono enedi na de adentia omu ye eni wama nana yebu asuama eye nana yele kosa asini Adama Watara eye nana yanda asini
Nana Kofi Sunu eye Nana Nyinda asini. Nti Nana Nyinda asini aye Nana Kofi Sunu maame wuye no. Nana Yanda asini a oye Adama Watara ni mamo eni di na de. Adama Watara ni Nana Akosua Mantuaja wuye a oye Nana Yanda asini ata panyini asini no. Eye omunua panyini asini aye Nana Yele Kusa asini a oye Nana Yitufuhini maame eni di na de. Adama Watara ni ofa nimpon a oye Nana Yanda asini efiri mu a ye freno Nana Oba opanyini Oba ofiri mu no eye Nana Tufuhini Nana Yebu Asuama eni di na de adentia omu ye ni wamba nti we na me chikama we hunu se ye ebusua na sebi enuoma bi ntina Adama Watara eye sa but me nimpa se obesan befie enti oye video na oka se eyi omunkasa nkyere me na owuo bi ne eyi no menim se ono ankasa ko ofie no order no because wo hwe a na enkrofo gina no mo kasa na o kasa because he was under eyi bi a se otimi ye eno ntuno ye menim se okoye a okoda ye no obo mpaye ma me se me offer si ma me mo mpaye ma na no kore na woka na me ntimi ma bontin embeka Nana Kofi Sunu eye Nana Nyinda asini ne nua bema Nana Kofi Sunu nua bema ye frɛ no opanyini Edukwaku a Uba Sampa ne ba a din a dodo de frɛ no eye Ko Sunu ne papa Ko Sunu papa Edukwaku free mo opanyini Edukwaku free mo no me Nana bema a oye me Nana Ajara Fojo ne nua bema ye frɛ no opanyini Kwaku Siedu ene di na de adentia because omu ye eni wama so ho Nana Kofi Sunu ne nua ba yasinasi a woye eyi Uba Sampa Nana Kofi Sunu ni ofase a wone ne tenaye a ye frɛ no Kojan no ni maame no Kojan maame afiri mu a Kojan no omu na ye atakakra asefo no omu free no ata no mo nua panyini asefo ene ye busuani Maselijo ene di na de Maselijo yi eye sedu organizer nom omulai enti se mutnasi na hwe sa nneoma we nyina na Adama Watara wonim ne me ka twatwo na mafiri sa live we mu na makọ adefoforo mu eni se emra asem no oba ahema akonwa no ho ba asem a ye kopie wo kronti hini fie Adama maami ene kasaye Adama maami kasaye no oka se obo me Nana Ajara Fojo jin ene oka se Ajara Fojo me ne wo ya ade ba ko nti me divia na wadi ena omu bisaye Ajara Fojo wonua ne si mu ya ade ba ko nti wodi onu divia na wadi ana Ajara Fojo ka se nokre me mesini ediye e ma ne duru no sise obedi ene wo si Nana Kofi Sunu a no oti akonwa no su saatam no e be sre no se onfa na konwa no ma no onfa ma bontensu ni a woye Susanna e ma Susanna bediye enti kronte hene fie no amadu nyame mfa ne krense ye no krefo papa omutena se no mbisa ne se emra na Nana Kofi Sunu esre wakonwa no wani mo amma no a eya Ajara Fojo no uka kire wom e na o se debi e na omu gina so e ma judgment se wonni wonuanom na akonwa to na onua baako esre dia koma bontensu ni na wanka nkire won na wodi akonwa na ma enne wodi na ade maye no Ajara Fojo no mbedi omudi wie a na asan aba no aba bedi enu na omu gina so a omudi judgment bae enti mammo nyame mfa ne krasi yi okandokre no efiri ho ekọ no ena omu preventing ne se omu mane nkasa biom enti after that baby ye ko ye bia no mama mo ankasa because mammo kasa obeka nokre enti Adama Watara me enye ene ena yi wankasa no in your sober reflection bro ni kan dey say in your sober reflection unim pa say ye ene ye wo moja na bibinti ena wakodi baby a wodi but nim pa say ye nananom nsamanfo baby omo wo bia no omunni wo kasa na omudi wo beba fie enti se wo ka se ye nkasa nkyere mi na
ohene bi wuye ne yetu no de ende bi betumi ame enne meda na me sori a eye nyame meda na man sori a eye nyame se nyame fi se dwumadi a odi me ba asase so ofi se me wi a ochena nko obetumi afrem ya mamakọ ena enye me abu nko a ena me ye nana yele kosa asifo ye doso pi an able man o kan kurampo na nka e bia me metoso be ye 100 capable mo ho enti me going has no effect on the family medasi enti adama watara ye nuanom wo fa wo kasa no san kan asem bi se me ofa abu ebusia panyin abu mama ye panyine sem enti ono kan asem ye se fa adama if you go by that same scenario wonim pa se wo fa kwaku anane opanyine kwaku anane odi me nana kwaku siedu ade wonim pa se no odi echi otayechi plot allocation committee kura yeti ye ono nana wo ye rep wo so wo fa no wo chen wo ye nana ladi asini wo chen wo panyine no agitu mu se ye ene ye mpanyinefo wo akonwa no mo enti se ne wo ka se panyine ka asem a se yetie dia ene mesrew ene utie mi a na wabu kompo akọwachi na wetie ne wo nananom mpanyinefo no kan ye in closed doors ekirew na abehunu se ampa wo moja ne ye na meno meti wase bebi a wakwa koduru no sankrofo a wodi wo hu kọbọ wo mun se pa de uye wadwen se wo san wachi a menim se ade o meye no enye enti minimum de meti wase and I also did small psychology enti me hunu ni padi mina ene na yi a metimi hunu what is going on enti se usan deny se asem bia ni hwa ye na Kofi so 37 member committee e me ye kan ye meti ye na mesere ye na msi wow ena me wie kan se enye me nwanwa because enukura no tam no wa na nanu kura ye ba menhia asanteman under the presidency of His Royal Majesty otumfo say to otosom bienu etena asem no so kan asem no na video ewo ho no mo ba court kura mo deny say mo busuani bia ne ho a waba menhia da ma o maka asem enti medi mekae no pe no na menya abotoye mu bi say that is how human beings are. But in your sober reflection, unim pass 7-member committee etna asem no so ekaye. The judgment was that yenemu eyebusia. In that judgment, media to me page. Wo unim judgment no nananom atena konwamo sampa traditional council eka say emere bia nana sa mere na president Kufuor ene na ewo so. Sa mere no muso omo draw family tree e dia ma paramount stool bia ewo Ghana. No mu duru sampa no enana no tenasi no mu ye nhyehyeye no ye ne mu eni Kofi sununum ene ye kan ye bo mu se ye nkodo ye busu adua e wo judgment no mu enye bosure mu ka, and that is the truth and you know it. Unim ye ntia omo kan ye bo mu omo kan ye bo because ye eni wa ma ye di ye ho ade sende me bobo adidie na e wo ye ntem no dabai na wo hu dakatini sebi se onkodi musini ade enti eni wa ma ene di o ma ade enti se omo pe obi se yenko tre ye busu adua a wo grade sa judgment na eni wa ma na omo kan ye bo mu adentia because ye eni wa ma ye di ye ho ade adama watara you know it unua ma no enim unua ma no omunim enti ehọ na medi eno besi unim and the judgment is there me bobo ahemfo ni bi omotena so would kasaye ukika wonsam nyina akosi ye ema in that statement no kra make statement bi say nana Kofi so no eka kire mo say emmeka asem bia because ye nyina ye ade baako. You made that statement in that judgment, but near enti nana Kofi so no antimi anya bold ama yamfa oba panyin na amane say enam say osre wo ma me de no e de koma abontenso ne Susanna ema ne di ye nti no eno nti na aye din ama no wofa me nana asuma tamu aye call eyi ye friend saying
kontihini fie a omo ka no ono ankasa ka say yen ka say obi ndi akonwa but ye see ye na yadro ye so ayedi. That was the statement he made. But the fact that say Nana Kofi Sono eji mu de no koma abontenso ni no, and that is why na mu feel say you and those abontenso for no can come together and then take it. But unim pa in your sober reflection, you know unim and na unua manum so nim me mo obi me kan tell say wo fa kwaku anane opanyine kwaku anane nyame mfa ne kransi yie ohunu nokre no di nokre na chi bebi ebekọ bia na odi achi sampafo nyina hunu no woni no hwan na ye panyine woni no hwan na ye panyine onim emra na onimi na Alhaji Mahama omukọ afuom ni nyina akọ na akotu na no aka se maba makonta afuom samre na ye ni manso e wo sampa temesro adama watara menim the situation awomu. But we know very well. But to the extent say we can say or hini be I don't want to glorify certain things. Or hini be wu until say mention I should be careful. Me, if I die today, me wu and na nyame. Me dana me sorry a nyame. Se nyame fi say ni enti a wodi member asase so etwa obema mako. And that is all. Ebusiafo omo san kasa ye. Ba ko bi na oka ho ye frɛ no Daniel Okra no mumu bebre enimo no on se mre bi twemu me mamuti ase se ye nana be ma bia na efre nana sanaja eware na yere bi a na yere no eye majalea ye nana majalea na ofre Cote d'Ivoire kro bi a efre sotia no mu no mu ba ye be wu ye nana nyinige no ebe wu ne ba be ma ye frɛ no nana nwa kofi oko Cote d'Ivoire amanmu sese mrai ebe friend Cote d'Ivoire amanmu sa mre no na sa area na okwe na ho na ewo ye na nwa kofi eho na owo nke beduru mre bi no na emma asifo na yedi ade no na ehu ya ye na kakra enti senti no ye na nanom ekoye ekofa no de ne baaye enti ye na nwa kofi no ebedi ade ewo mu se no ye bema aseni obedi ade enti odi ade no sa mre no ena oto maami bia ne ye frɛ no na bena a no omto ne frɛ yorobodi a sa mere ewo Cote d'Ivoire sa na bena yi ebewu maami bia ne ye frɛ no nyinijo maami nyinijo yi ono nso bewu maami bia ne ye frɛ no selpenya maami selpenya yi ebewu maami bia ne ye frɛ no afiafofie maami afiafofie yi ebewu maami bia ne ye frɛ no adwasika no ebewu maami bia ye frɛ no abenanom no ene bewu sa brantie ya muhu ne ena oninam ho a ye frɛ no Daniel Okra ye frɛ no Mamulenge nti Mamulenge eye na abena ase ne pure a nachi obi ni ho the closest a Mamulenge e basampa konwa ho eye ne papa sai Mamulenge eni Chastela Busahini eye ebusunya ni papa nom side on se me masuti emere bi se emere ye nananom eto nonkofo no omuma ye ware wom and that is there ni senti no Mamulenge papa no ai Daniel Okra papa no eye Chastela nso no eni na oye nananyina atakakra nana Kofi Sono num lai enti nana Kofi Sono ni ofasi eni Chastela enti Chastela ne nua a oye bema ni ba ni Mamulenge enti Mamulenge eye akwa asini the closest a obetimi aba enka normally omumbom no musum akonwa no because ni papa eye a blood a royal blood. What I'm telling you is the truth, and that is it. Enti Mamulenge eka eyibi amunya no Adama Watara eka se omubo akwamu akonwa edi mayen na yenye sampafo yeye akwamufo osan emaye tiase se ye mfiri ho na ebusuafo a omudi sampa akonwa omudi sampa akonwa no ye fro mu hyenyon lefo
me shase no me ma scenario bi example bi say my kotna enkran for 8 years. Baby anameti papa ni fie na nameti papa no opemasem oje bibia mami na gamanche ebo akonwa edi ama mebusuya gamanche beka se abu mama mebo akonwa we edi ama abu mama ga family obeka se mebo akonwa we edi ama abu mama na fana family a ewa akra sa no beye no monhwe letter no. I just want to and come in with me time on them. We shall let now. Or say ebusia penyini kwaku siedu. Me nanana odi kofi sono nua bema a edu kwaku no ne din no. Or say then shenyole family. Shenyole den family. And now uko credit letter now. Or say the stool was what? To be created and located in the Shenyole family. To be created and located in the Shenyole family. So, there is something wrong with them. It's like they don't understand tradition and custom. Enti, ye Shenyole dishi kronkron, me nana ajar fojo ene kachre mi se, ne nana ono ne maame ayefre no yakopo e ka kire ne se so mu kan shenyole di shi kronkron na omo pa number 1 ho a ye ni position bi because ye number 1 di shi kronkron ebusia enti shenyole ebusia ye di shi kronkron no enu nti na nana kofi sunu ne nua ba ayefre no afia donko free mu no eye oba panyini comfort nyinge ene di na de oba panyini comfort nyinge no oye nana Samgbagyafilla otosumbi no ne maame so hon nana kofi sono o man hina o free so nana Samgbagyafilla be di na de yi ne nua ba afia donko a bunofo no omofre na afia anko o free mu no eye oba panyini comfort nyinge ene di na de na oba panyin comfort nyinge eye nana Samgbagyafilla otosumye no ni maame enti that place is settled enti mesremu the aquamu stool no a ye initial creation of the aquamu stool na enye ye kura no mo create maye it is a history which is known emra ye boss ankonwa ye bo enkonwa na emra yewra otikoko so epagya asampa akonwa no sammere na ye pagya ye no na esese ye nya enkonwa ne bi ka ho ese itime bo enkonwa ne bi ka ho na ekwa na nkrofo di nachi ne science no nana kofi so no ebo achampe hini ede to no na busua mo ne ofase nimpon ene wodi ma no nana akomia ena edi nana akomia me bo ni din obeswai the oath of allegiance edi ma nana Samgbagyafilla ejini tu mu se ono na ye sampa man hini kronkron nana kofi so no esan bo abusahini edi ma ne ofase dodo no ade a omudi nim no eye chastela odi ma no ene wo bo akwamo akonwa no edi ma ye se u kan asem a ye wo abusuya royal gate. There are 3 royal gates. Enti se all located baako edi amaye na no wa located mienu edi ama wo no ne ho a or tre letter no or di maye busuya ye royal gate and wo di maye. Enti se brofo limited no ka say to your family. Now wo ka say because he used that word to your family ni tre say oni wonye busuya na your thinking is limited. Because my royal gate is different from Nana Kofi royal gate and is different from Adam Awatara royal gate. Ye 3 royal gate ye disampa konya. Eye Nana Yelekosa asifo, Nana Yanda asifo, Nana Nyinda asifo. Enti all create akonya no wa locating wo Nana Yelekosa asif, Nana Yelekosa royal gate. The title will not be the same as locating and creating and locating it in Nana Yanda Ebusia. Because one no is
ono no ye nana nyinna aseni. Enti read the letter, read the heading, and you know very well that we are pure Shenyole family. It's settled. Sa nneɛma yi na ɔmo kɔ gyina amanhyia na ɔmo ka kɔbobɔ wo nananom na kyerɛ wo nananom a ɛnam so a wo so yɛ di hyeɛ ɔmo ntimi nka because maamulenge no na abena a yɛtɔɔ no ɔna bɛwu nyinidwo bɛwu selpenya bɛwu afiafofie bɛwu adwasika bɛwu adwanom bɛwu maamulenge nti ɔyɛ akoase ni nti ɔkɔka wei a onim sɛ akonwa no wɔnya nti ɔkɔgyina hɔ na wɔka ɛne yɛbɔ akwamo hwan na wɔ sampa a ofi sɛ akwamo abusua bi wɔ sampa nyonomefoɔ mo yɛ akwamofoɔ dɔmaafoɔ ɔmo yɛ akwamofoɔ dɔmaahene onim yɛ enti obi it is something I say mo ignore wɔm ɔkan no ɛna ɔsan ka adeɛ biom enti mesrɛ mo ɛno kura is highly settled eyi de bia me meka umpe adesua e ma oka akiri Supreme Court are ruling on a substool udi akonwa kese na ye create substool e ma wogia Supreme Court are ruling on it ukohwehwe Ghana law report 1987-1988 Jakuma versus Opuni and others Supreme Court to Tanasu on the 9th February 1987. Omo can say the Mamin Kain Brofonati or say the acceptance of a substool was no renunciation of royal birthright, which was sealed by the possession of royal blood. And it is settled. Or say se udia akonwa kese na ye bo akonwa kitwa e di mawa enunu na wogia eno nkyerɛ sɛ akonwa kɛse na wagi no wagi uhu afiri mu debi wɔse akonwa kɛse na wodi no ɛyɛ wawo mu na wodi nyaaye enti you cannot renounce it, you cannot because the fact say we accept a substool no so why this is a Supreme Court ruling na ɛda na sɛ yɛyɛ gyi baako na eyi yebusua afiri mu a ɛne na nana nyinna asefo de na omunyina mo afremo because omo fa champanyini e fa abusahene so ho enti mesremo sampa aba bedi de hyekonkron no nsa sampa eye nana Samgbagyafilla ne dia oye hyenyole de hyekonkron nana Samgbagyafilla ne maami tamu nana Kofi Sunu ewo ho a oruli okọ ni ho oto anamo bi na enya no wakọ ni ho akọka tell say hey masa ye wuye no don't do it emra nipa mienu miensa bi ka omo ho bo mu ekohunu na Kofi Sunu say onpam zaman mafo mfiri kuro no mo because omo ton patrol ni de keka ho na omo ji market no enti onpam omo no he nearly took that decision a year na Samgbagyafilla ni maame oba panyini comfort nyinenge and the corner na Kofi Sunu no ka say debi enye sei ne nananom be chichiri kuro no ne nananom de akokuo ene chichiri kuro no enti jawo mo no mo nyi o madwuma empam wom na Kofi Sunu ehunu say ampa ye ne mpanyinefo e wo sampa kon ene ogyaye ye nananom ne kofa na Kofi Sunu wodi kan e de ne free eyi central region e de ne ba ya obedi akonwa and they know it emra obedi akonwa na samre na nananwa Kofi ato na bena wo fie ena na bena bewu masel ema masel bewu samodua enti tamu a ye nananom kofa eyi nana Kofi Sunu wodi kan mani bedi ade no na samodua eye young guy e wo fie ho na wo ye ne twame a wonne na ekwa eba this is samodua e bedi ade a wan near there because he was a royal odi ade because he was ye sebi ye donko ye ne kwa ye ba ye use wom how we want and how we prefer, and that is how it was done. Enti Sawuhwa 7-member committee ruling na omuka say they group us any one man together no mu group samodua eni ye nana nwa Kofi adentia ye nana nwa Kofi ne to omu nana
ɛna yɛna yɛyɛ ni wama yɛ di akonwa no afiri yɛ maame no mafa no ɔmo ka yɛ bom te saa na tie abusua ade bia ni hɔ a obi asisi obi sampa de hye kronkron ɛna sampa akonwa bɛdi wɔ mo nsam yi nti mɛsrɛ mu a mo wɔ sampa ɛma obi nkɔ wia plot ɛnton ma wo sɛ obi wia plot ma wo to a ulusu sika obi wia plot ɛma wo to a mesi wo yɛ den ulusu sika. There will be a day for accountability. Ye nana no mo breye eno mo de chichire sampa krodua yi. Nana Samgbagyafilla emma se wo ba be di sampa sika. He will make sure say sika biara sreku kute biara esefata se eba matimamufuo hunu se sei ena ye nana no mo japade a omo di jaaye. Nana kofisu no eje be jaaye de jaaye sei ena me fafiri ye na sei nso na eko. He will make sure say accountability, the people will be involved in the daily administrative of the town. Enti umma udi usika komo obi na omo kokyira wasase bi se wei ye de bema wo watu usika egu. Se wo si abansuru be ye 100 kura siso a ye ba mra no ene obedi. Mesremu enu sa nnuoma ne bi ena mumu bia ya enu nti no mu sponsor wo mu eye tutrasem timo ko fa nkrofo so mu ye tutrasem e wo kuru no mu because mu feel say you have used your money to sponsor vanity. Mesrem ena nanu mu breye no mu chichiri kuru no ye be make sure say enwa trepu kura ene ye to a sika na ye benya no ye de be invest in the town, and we will make sure say everybody knows where each and everything is, and that is the fact. Mr. Remo, Sakatani boy na America no. Owo eho no. Mr. Remo, ono no nepa bi afre me. Ntime nkasa mfa na busua ho biom. Mr. Remo, munyi mani nya no omo enna enkatete no omo koyafu ekodomaye. Sa brantie no omu na samre na ye do na ye nko school a na samre na school nyama na bibia maye no na omunum na do ekotwa sre ebebo ye dan su maye na no oditu wo se ye wura braibu ahemfo so omun Gazetted nana sampa enko nwasem no kura ewo mu na ye wura ekaye no kura no nso bedi dwuma na Samgbagyafilla ye be Gazetted no unim ne enti a wodi saade ne betu ho Dormaahene ena edada wom se obi tuya sika na oma gigi sika edi abre no enti saa nneoma no ena omu ye enti omu de betu wo se obi tuya sika na omu ba omu mrante ene omu nkrofo ne ho se mumfa sika ema ye na omu de sika ema wom na omu akwakodi mesremu bebi a obi biara ne ho a wo tuya sika edi to nokre eye nokre se ne omudi asem ne ko menhia a yewura eka ye omo ka ye na yewura ka se mahwehwe mu nokora bi a wo mu bia no ye behunu se wo maame wu a wo maame anwu a wanwu enti royalty is not acquired through hooliganism. Mesremo enye basa yo ene ye di dane this year and not this. Okay, I keep on telling you guys, I don't work in Sampa. I go to Sampa as at when I want. Say your program be our me koho. People see me. And crofo hunu me. I quite remember last 2 weeks me koho. Many one of Samgbagyafilla boys back on your friend Isaiah. Many no. My friend Isaiah is saying also, I don't want so when Kasami Hona Minyana, Minyano, and I'm saying, Minya wa Minyao says, and Diana Media wa Minyao. Where I go to Sampa, people see me. But I'm sorry, I'm yet to say, like, first, Moka say, Yentimin Koho, Yentimin Yesi. But we go there. I didn't know, why do you, so you want me to resign from my job and go and sit in Sampa? Nami Yeden, Namin Koboku Hibra. And I'm in Kobokrono. You are telling me, say, go and stay in Sampa or this.
I am where I'm working. Me want me duty post. Me ye juma. Enti mesremo. Se uwo question bi abetime bi sami. Madam asensu for your patient. Na ye twen se ye benya new judge. A obetena asem no so. Nyame aye adom omama ye oma assign case no to a new judge. Enti 15th eye Thursday ebe ye be court. Ewo old building no mu. Enti obia high court old building enya appeal court side ho ye be call old building no mu ho no ma sign judge edi amayen na ye nkotoa eyi ye nsem ne so sane ye me kan kire woni say eye or say come to Sampa and say what you are saying. Look at this. This are brafo no. We are wabetray or corner wako didi one mami bochu ahon. We no nyina ewo vote. Ubako sunline na we akoto aba. These are the people I say yetimichi won. Eye ke yeboa Emmanuel. Baby a will be no mesuma mami no papa. Mesuma mami no papa. You see still bunu champion. This is and on American terms a munim history. Munim history. When did bunu champion came? We know it was a inkuman esuso muswa mobedru sa no. Why any bunu for? So on. And when you see people Menuya Enfino Krajano. These are the people omono they are also part of the world. We no more free, we are see enyede. They are also part of the we are no ema we are no ewie peyo. Enti munya omo se we sebi ejimifo nyina free we are see nyede biom. We jimifo nyina sebi free we are see enyede. And Temunya such people to be in the world. They add up to the world for the world to become perfect. And Madam wasi. And Emmanuel. Onkwase asem na wo ye ntino me yi we fremu. Wati? Onkwase asem na wo ye ntino me yi we fremu. And Madam wasi. Enti ebusiafo sanetie eye na Samgbagyafilla Sampamanhene Nyame ya aduma on the 15th of this month yebesia ko the high court say yebehwe if Dormaahene is bigger than the laws of this country yebehunu enti ne Miami ofa Adama Watara oye moja dishi kronkron onu ankasa wonim ne na o kano onimpa. There was a 7-member committee at NAS the assembly Edimayen. There is nothing that is there again. And Madam wasi. Ya may enkamo ho. Now I'm mom ban. And Mumpe letter no be. One say like omuko ebinomko school but they don't understand when they read. Ya three letter at the amount say created and located in Shenyole Royal Gate. Shenyole Royal Family and omodi amount. Na kadien. This anet here. Enti Madam asi nyame nka mo ho no mo ho ban munyai ke yebu ano na on jimi kakra na woni hwi ka oni nyansa bia biom nyame nka mo ho mechia mo nyina mrepa mo no mekoturu mo nuoma no edoso ne yese me or say if they bring gun this time you people should reply them and extend to Dormaahene. That's if I say, the one said, the Biame Case,
what belongs to you, you don't destroy it. Adia ya odia. Me hwɛ ne me nana agyarefo jo na ɔka kyerɛ me. Sɛ ne ye nana no mu brɛye e de kyikyire kuro no a. Na ye bɛba bɛdi wɔ machi na e de asɛe kuro no ye nyɛ saa. Enti me nua me ne sɛ ne omu ye no. Ɔmo ankasa ɔmo nkurofo ne bi. Baako ahyase e hunu sɛ ne omu ye no enye. And we also believe say a police for now more hono be yen sefata. And we will not destroy the end and anomo brechitre ye. Ye bano. Ye na na hyenyo no ogbo ene omomo kan. Omo ka kwan mu e wo jamra. Ansa na ye ba be chichire sampa krodua ye na Samgbagyafilla odi kan ne nua ba yel modan. Nto odwin sa nneoma we nyina ho. So mo hwire omo nkwansa na ye ba be chichire. Ne ye ba be di omachi ne ye ba be sesa kru no. Omo no eseye a omo nhwere hwe because enye omo dia. But eseye a ye ya lusu bibi. Ntimesrew, let's tolerate them. The law will catch with them. And the law will let them know that they are not bigger than the law. Timedamasi. Yamen kamo ho. Baby anana Samgbagyafilla ne nim dia kodru. Onya dia ebeti amra. Amamre. Yewra oti kokoso. Sampa ahensem yenka no wo court. Ahensem nyina yeka no wo ahenye mu in the chieftaincy institution recognized one. Ghana ahemfo mbrapon e kire se akonwa bi eba asem a yedi ni wo beebi a akonwa no neti ewo. Sampa eye part of Asanteman. Dano ne na Dormaahene e kas no eye sebi agrobi na wona ne so se Sampa ehye somase. Na fana ni bia Sampa ni bia enim se Sampa eye Asanteman dia. And the Sampa nkonwasem ebe pie mu wa Asanteman. Ni edi kan ba ho na eye petition a eye opanyini Abu Muhammad ayami ofa ana eye between ye ni Adam Watara nom ene ye edi free Asanteman ye free bunu ene ye di commensia ekokaye ye kan wie ye no ye cancel that no from the bunu. It was cancelled and in krata ene kurami. It was cancelled. Ne nyina ne mienu bia ade bia na ependi ho bia ye cancel ye. And it's there. The odiko ye me na medi made aba na me ma cancel. I has cancel it. Enwechi Mansa Rose oye ebia Mansa Rose no meka last me mamuti nasi. Mansa Rose no woye maame na meka se ye nana nwa kofi eto no aye frɛ no na abena no ye nana na abena na nana nwa kofi eto no ebewu jamaa ema jamaa ebewu badu ema badu ebewu menanta ema menanta ebewu adwoafi ene opanyine sie Kwame Samuel ye frɛ no Master Kwame. At a point in time no na ye Samodua for ebusia panyine adwoafi na bewu Rose Mansa na dodoa na anem na say friend Fati ono Rose Mansa no ene bewu Farouk Ahmed obo ne ho samrani Samodua. Enti Rose Mansa eye na abna aseni typical na abna no enti oho na abna no wu jamaa ewu Marcel eka ho ene Yosa no Marcel no ene bewu Samodua. And the Samodua current Farouk Ahmed obo ne ho samrani Samodua ni nana aye frɛ no na jamaa no ene Samodua maame Marcel omo ye eni wama omo ye enuanom so ho enti Mansa Rose ehunu se Sampa konwa ehye manhia ase ehye Asanteman mu no otamu ni petition no wamfa nkɔnwuno me
wamfa nkɔ dɔmaa wamfa nkɔ drɔbo wamfa nkɔ dwenimu na mmom ɔde kɔ asanteman ɛsrɛ yɛwura ntam kɛsi kan ntam kɛsi ɛma yɛwura ɛka asɛm no ɛna wɔde ne judgment bae nti deɛn ɛna yɛwɔ biom sɛ yɛsɛ yɛka. If you disagree with the judgment from the arbitral award, or you disagree with the arbitral awarder, you go to where you have a chance to address it, and not through hooliganism. Ntemesremu, yaka asɛm no awie. Ahinsɛm sɛnea ɔmo ankasa ɔmo kaayɛ no, yɛnka no wɔ court. Enti yɛkɔ arbitration ɛwɔ menhyia. Omumra no mumeka nkyerɛ me sɛ saa asɛm na petition na ɛyɛ Adama Watara ɛni ɔpanyini Mansa Rose ɛni ɔpanyini Adama Watara ɛkɔɔyɛ de kɔɔ menhyia ɛde tia ɔpanyini Abu Mahama no ɔmomfa copy ɛmmra me na ɛkyerɛ sɛ saa asɛm no na ɛwɔ Bunu Regional House of Chiefs ansana ɔmo de kɔɔyɛ ɔmomfa letter a ɛkyerɛ sɛ omu di kan saa nipa mienu we di kan di petition kɔ hɔ ɛna omu kɔ yi petition no sɛ omu di kɔ menhyia for settlement. They don't. Omu di petition no kɔ direct to His Royal Majesty invoke the great oath ɛsrɛ no sɛ ɔno ankasa ntrance no wanka asɛm no and the video is available. Mwaka me kra me chia me amadamfo me offer adwuman kwadwa adwuman dwenemu historian say wo ho ye medase metu nka che entimesremo. These are facts which are available and mamon fa yaw any otan enya bibi. Nobody is against a grouping of people who think they belong to some place, but you cannot rewrite history. Obi biara ni ho obetimi atena ne dem aka say me ku extending my territory. Fighting and extending of territory ended some 300 years ago. Ye chichiri asanteman. Enti enye enne na wo betena se. Na pese wo use politics e ka say me chichiri ne ye fe no bunu. Na why na ka tell say sampafo ye bunu fo? Why na ka tell say sekwafo ye bunu fo? Why na ka tell say obi biara owo cha geographical location no e ye bunu ni? Mesremo. Mesremo, de bia me ka tell say I keep on telling you. Na no me di Techiman Traditional Council any tano so I ben Techiman omo ruling me di betu ho e ma me ka tell say mon pe sightings na mon kan. Wo kan ya that emotion, that fake na mo ye no, you stop it. Judgment ni can say or say the restoration of the Asante Confederation automatically restore the traditional allegiance obi biara the traditional territory of the Asante Kingdom, and that is the fact, that's the truth. And nunti na otumfo osetutu onunko a ene wotu mi say or elevate any stool within that territory to paramount. And nunti kai sa judgment na okano emphatic say then Bunu Ahafu Regional House of Chiefs no, they don't have the power to create traditional councils. And yet me and America, it is a court judgment. But who can ye mra ponwa a trese ye betran ye can say judgment of courts any emrabia na e wo ansa na constitution ni ba nyina no e bekoswa e mra de bia me katam say me menye lawyer. I'm trained as an IT, but you have to read and understand the word. Temesram men nua no ma mo wo ho a mo ka bunu champion mo ka we ni no mesrem enye ene na mo ba be use Facebook e dia write history de bia me ka those the Asante history omo ni Asante ekunye bebi Asante faaye a wode chichire ne man Asante no na san krofo enim nimdi a omo ni ma twetwe ne Asante no Asante abakosem eya ade a which is well researched and documented. Enti me nua no mesrem a na Samgbagyafilla awo ye Samgbagyafilla amamre ni amane ye kwan so ye di na sekonwa so
ne aka nyinaa yɛ administrative processes a yɛnam yɛnim sɛ ɛnkyɛ pii ne nyinaa nso ɛbɛba awieyɛ nea yɛde ne din aka Ghana ahemfodin ho sɛ ɔno yɛ de Dormaahene of Sampa traditional area. Mesrɛ mo ne nyinaa yɛ abutrɛ mo a mowɔ kuro no mo nya abutrɛ mo a moyɛ adwuma wɔ hɔ mo nkɔso anyɛ adwuma yɛsrɛ obi biara mo mmra na mo mɛyɛ adwuma Sampa adwu Sampa yɛwɔ nimdifoɔ yɛwɔ graduate ade bi apɛ biara no papa ɛna meka bɔ ne deɛ saa tuturafo na mo ho mo no ɛyɛ Daniel Wokrai ma mo lenge no brama mo sunum na ya mo kɔfa mo wɔ baabi di mo ba ɛnyɛ Sampafo ɛnkɔda obi biara abɛhu no sɛ wɔyɛ tuturasɛm ɛwɔ kuro no mu bia na anim sɛ wɔn firi hɔ but ne nyinaa no ya brɛ ase ne yɛnimpa sɛ the new IGP a waba ɔbɛ make sure sɛ police ni bi ɔwɔ bia no ɔbɛyɛ ne yɛsɛ fata no enti medamasi nyame enka mo ho na sɛ ne yɛgye ne kaayɛ no ɔsɛ Nana Samgbagyafilla wa meet the requirement a ɛsɛ ayɛsɛ nipa meet na yɛmfa ne din enka infudi na meet wa meet dia a ɔhyɛ ɔmo so ɔmo mfa nkɔ so ɔmo so ɔmo wɔ tumi ɛsen Ghana tumi na the same constitution na create saa ɛyɛ ne di ma wɔn na ɛnyɛ ɔmo nananam akonnwa na ɔmo ti hɔ a na ɔmo bɛyɛ ne ɔmo pɛ a yɛsan akɔkɔd yɛmfa sikan ne tio yɛmfa konti baa sɛ yɛne ɔmo kɔko ebi da yɛbɛ yusu mmara na sɛ mmara ne ka kyerɛ yɛn sɛ ampa Dormaahene ne Nwonomahene ɛne Dwenemuhene ɛne Dorɔbohene ne ɔmo a ɔmo yɛ no sɛ saa ne sɛ ɔmo yɛ deɛ a mmara ne sɛ yɛnya ɔmo a yɛbɛgya wɔn bare nim sɛ obi biara ni a ɔwɔ Ghana ɔsosin Ghana mmara nti medamasi moma yɛnkɔ soa na yɛnya abutrɛ yɛnkɔ ne yɛmmɔ yɛ kuro no ho ban moma yɛ nyinaa ne yɛyɛ nananom brɛ kyikyire yɛn aba bɛdi Nana Samgbagyafilla nsa no yɛbɛboa no ɛma watutu ne yie na mmere paduro na ɔkɔ a wanyamane pa de abɔ ne nana no nyame yɛ adom a this year nso yɛbɛdi Samgbagyafilla celebration no sɛne yɛyɛma maso tiiɛ no last year deɛ na yɛdiiɛ no na ɛyɛ ancestral visit Nana Samgbagyafilla obedi akonnwa a edi kan ne yɛ na edi kan no na yɛ nananom ba no beebi a yɛ nananom sieyɛ a yɛ nananom befiri mu ansa na yɛbɛkyekyere Sampa krobia nti sɛ wɔba na ɔbɛhyɛ afa a ɛsɛ wɔkɔ hɔ na ɔkɔgu nsa na wɔne yɛ nananom dinkra na ɔgye wɔn nhyira ne santi ɛne yɛde kɔ gyamra ɛkɔdi no hɔ a na ɛyɛ ancestral visit yɛba yɛn so no ɛyɛ the Dormaahene of the Sampa traditional area ɔyɛ neɛ ɛda Nana Samgbagyafilla akoma so deɛ na da Nana Samgbagyafilla akoma so sɛ adesua bɛkɔ anim mpuntunwuma bɛkɔ anim nanan ɛne ne mpanyinifoɔ a yɛ Nana Kwadwo Masa a wɔtɔ so mmienu ɛde the first training college ɛba the whole German North a ɛyɛ the first in the traditional area the senti no ɛsɛ Nana Samgbagyafilla and the entire traditional council ɛboa na yɛtumi establish na ɛba na ɛtumi boa yɛ ma ɛne yɛ nananom ɛma ɔmo adesua akɔnkan ne senti no nananom nyinaa gye atum sɛ afi Samgbagyafilla festival no yɛbɛkɔ akɔhyɛ no wɔ ko a na yɛde raise fund ɛde aboa the establishment of the teacher training college a yɛsi no wɔ ɛyɛ kuku a Nana Kwadwo Masa wayɛ adeɛ woni wa trankonwa kuku adehye no mayɛ adeɛ adesua ɛyɛ adeɛ a edi mu yɛda mo ase weinom na Nana Samgbagyafilla ɛba bɛhyɛ ne kina na moatimi apagya the traditional council no ɛkɔduru beebi a ɛsɛ fata nti yɛtu yɛn nsa frɛ obi biara beebi a wo biara wobɛtumi aba na waba bɛboa na yɛapagya Sampa traditional council ɛsi beebi a ɛsɛ fata yɛda mo ase ɛnkyɛ pii yɛbɛma letters aba abɔnten for sponsorship yɛbɛma letters aba ebia wɔ beebi na nyame ahyira wo na betimi abɛboa nananom amoma sisi dan ne bia bra na bɛsi bi na abakɔsɛm ɛmfa wodin ɛnka ho
say mmere bi ana ye ti the first teacher training college e wo the Sampa traditional area a na ye wo kokon a wo beboaye ye to ye nsafro bi biara enche pi letters beba bontin ye ba o area ji na beboa nyame nka mo ho na ommo mo ho ban. So thank you for watching the video. Thank you for subscribing to my channel. And thank you to those who are about to subscribe to the channel. Please subscribe to the channel and share and like the videos that I give you.